Joshua tidumienu. Na yenom ne asase no so ahemfo a Israelfo no kunkum won na wodi won asase so wo Yordan agya de owie puye ho fri Anon subonhwa ho di kosi Hermon bepo ho ne Araba ewo apue no nyina so Amorifo hene Sihon a otena Hesbon a odi hene fri Aroya eda Anon subonhwa nsu noa ne subonhwa no mfimfini ne Gilead fa de kosi Yabok subonhwa a ene Amonfo hye no ano ne Araba so de kosi Kinerot pono ano apue fam na ede kosi Araba pono a ene nkyene pono ano apue Bet Yesimot kwan so ne anafo fam Pisga bepo ase no ne Basan hene Oga ofri abrane akese a aka no mu a otena Astarot ne Edrei no asase no na odi hene Hermon bepo so ne Saka ne Basan nyina de kosi Gesufo ne Makatfo hye so ne Gilead fa Hesbon hene Sihon hye ho Erade akwa Mose ne Israelfo no kunkum won na Erade akwa Mose de asase no ma Rubinfo ne Gadfo ne Manase abusuakuo fa no ma wodi so na yenom ne asase ne so ahemfo a Joshua ne Israelfo no kunkum won Yordan agya atoye fam fri Gada eda Lebanon bonhwa no mu de kosi bepo a eso pete a efro de kosia no ho na Joshua de asase no ma Israel musuakuo se woni so sede won chichemu no tie mepo no so ne po ho Araba so ne mepo no ase ne esre no so ne anafo no Hetifo Amorifo ne Canaanfo Perisifo Hewifo ne Yebusifo asase no Jericho hene a ewo Betel ho hene Jerusalem hene Hebron hene Yamut hene Lakis hene Eglon hene Geser hene Deber hene Geder hene Homa hene Arad hene Libna hene Adulam hene Makida hene Betel hene Tapua hene Hefa hene Afek hene Lasaron hene Madon hene Hasor hene Simron Meron hene Aksaf hene Tanak hene Megiddo hene Kedis hene Yokniama ewo Kama aseno hene Doa ewo do kukuo so hene Amanamaya ewo Gilgal no hene Tesa hene ahemfo no nyinaa ye aduasa baako